ɔwarefo asɛm kɛseɛ bi esi o asɛm kɛseɛ bi esi na ne nyinaa ene sɛ ɔwarefo bɛɛma bi ene watwa afa ne yere akyi akɔfa ɔbaa foforo ene nawo na da na ɔmo ɛto abofra ne din no ɔmo to wie yɛ ɔmo begbeje ɔmo ɛwɔ abedi nto na se no emu miensa afa mu ahwere ɔmo nkwa na nhyehyɛmu kɔɔ so no ɛkyerɛ sɛ awuraba na ɔmo kokogya no kɔkɔto ne badin no ɔno ana abɔ mu dua asɛm wei ɛyɛ asɛm a emu odu paa emu nkyerɛmu no ɔmo de ɛɛto dwa kame ho ne yɛnkɔ tie ne ɛyɛ a awuraba yi nkobie fi na kuma ma babegya wa ma abeto badin utumi ɛbɔ mu dua ɛma ɔmo emu miensa ɛfɛ mu hwere ɔmo nkwa kame ho ne yɛnkɔ tie nkyerɛmu no embra Oba de esima baako ene fa bi tiawa boni tofu a wasem titire pa wode ba ha de sei yo akra wona otie ye ne de na no se mo beka ya ye wa ha no mo na abusua bi animu nie omani ho hancho aden om se ye biribi awura bi na abodua na ekunye se tim se de enkuko wuo asi enkuko mu no aden wo se ye biribi wo wura bi a ye frɛ no Moses na wokotwa ne ho ekofa mpena foforo na wone no woye enti wone no woye no mu no akire okoto bedin akire yi afei aye hu se ase Moses no keka se sa akwada no nye ne bow se de aye hu we na awura no edikosua edimirika ekọ enipa na oka ho omkoto bedin ni fie se wono nso edi adansi krumu enti sa na tie dia okoboni dua ana na yire se na yire tonkoko ana wo se da bi na sabi wokotere nkwawe ne mako ma abo aponche ne nkwati hu fifiri sa bra na Moses ya to ne pa no na mi wura na wonka ho enti so bobo dua fifie akọ ana opam no enti opam no wo se hwe me wapam ya firi fie akora no a because you ase mbotom minim ya meye ana wokoye enti so wokoye den anche na koko wura no tim oye kramoni nti yamfa nto wonche hyehye ana omkosie no anche de ogina mu ma yeye ono so tim aden koko wuo be na asi adan nipa wuoi afa tintim no na akoye nan edimienu de omhwe nom se dabi si edika sie mienu ama mienu asan beka oni esa akosie mienu no de a wan hwe yi bi besan beka ho enti we de yentumi ma omtutu mrika ko awura no hokoka chense awura se ni ehunu ampa omudi akire so omkodane na omkoye na dane no mu no omutwa akokọ ni gina ho kakra chei na akokọ no se da bi me nkoda wogina ho sa o afede no wadane nchem konfo no se o eye afa yemfa ne saa fi se wadane nchem so a eno so ye ani ebutu no we de wadane nchem enti omofa ne saa eno achi ansa na nipa ne bewuo ena omosa akọ no onom se awura na omkọ bosom ne so no bosom no ka se konfo no ka se Moses no empata oba no eno kura Moses na wono kọto ne pa no ozo oniska abusue na omade se ewuo enti omo ato omo botom yi iska e de yemu ade se be yanka omkọ fie de aka na wo se be mande so no amfa nso so enti omkọ awura no honom se a ade enti na dua yi wo so wedane na ade enti na sa bire de still ekunkum eno wo se hwe na mo akokọ no da ne nje munim hu mu asem di mo ante ase kire se makoma nto me yem empata na wo so opata me no empata me ndi makoma nto me yem ti akokọ no da ne nje mu no mo ante ase na mo de moje koe ndi se Moses ya mepata me pa de a ene o mo ne kan ya ene was yo se sa na tie de a ene mo fa 400 cedis en kan de 4 million emre me na minyi mo de ni film na afa mi na ne mani ko Moses ne na yire ne maso na wo mo so me kwa ye ma wo mo enti abusuye so wo tena ho anom se da bi ye di kan yakoba ako akodane anye yie enti sa ne tie de ye ntum nika ne enko Otec FM asem be da bi ne yemfa ya sami enko dai wo mo na wo mo mwaye na ewu a asi ye fie se enkuko wu a tim empanizi wo wu oba ofie nko ya wo na me kwakasa aka me nko a wo mo ba ekro mu nim de aduru ni so wa hwe ye china bi no na wo mo so okonom se yi monye ye na kwan bi aso mo mfa so na ba bi a kwan be fa so a ye so ye be de ye ho no ye ne ye ho o mama ne boni okay se ye ya me ne mo ka sei abusua no owura Emmanuel avoka edi wo no mu anim
ɛmaa no nyinaa wɔ ha bi ɛnɛ sɛsi yɛ yi a mekan mate se yɛsi Moses no ne yere agya Moses yere ɛwɔ fie ha bi afei kokowura aba ɛnso wɔ fie ha bi ɛna ɛnora yɛwɔ ha ɛna abaya foforo bi ɛnso ba yɛ bɛka sɛ mpanyimfo yi we deɛ mesrɛ mo edua na na mo ka ho asɛm no awura no sɛ me nso mehyɛmu bio na me nso ma yarea ma sese me yɛ me ho hwe ya enye yie wɔn nso kakra fa ne ho enti sɛ awura no wɔn nso wɔ ha afei baba nso ba baba nso ba ofia nso wɔ ha ɛna asi bi nso ba enti sɛ wɔn ma ɔmo afiri mu no ɔnom ma ɛwɔ fie wɔ ha hwɛ dua wei na sɛ ne yɛ san lie no ano ɔhye okay asɛm no ba yɛ nyinaa awura no wɔn mu di nkan kɔda ne sɛ dua no adeɛ baako ɛyɛ ɔyɛ ne sɛ ne dua no da so yɛ adwuma abaya ne sɛ wɔke ɛne ɛte saa adeɛ a medi mo anim na me nkyekere yɛ a mekɔyɛɛyɛ no yakɔ akɔsane ɛda busua no sɛ neɛ gye kaa sika nipa a ɔnom soma no ɛmaa ne de saa kaa sika ne kɔɔyɛ no krakye ne wɔ ha krakye yɛfrɛ wo sɛ Pache yɛfrɛ me Abdulrazak Smaila. Abdulrazak Smaila ɔnso wote he Ɔmo atwuma kuropɔn aboaboso wona efie mpanyimfoɔ soma ma a wokɔ twene da so no mpacho ai wokɔyɛ dɛ mpacho kasa wode yɛfɛ memfa da ne ho wokɔyɛ dɛ mpacho yɛsoma me sɛ nka me nkɔhwɛ ɔka sɛ ɔbɛba maame ne ka sɛ mamu na ka sɛ ɔbɛba nti ɔmo soma me ka sɛ me nkɔhwɛ deɛ nti a wanti mamba nti me kɔɔyɛ no ɛno so na akɔyɛ sɛ papa no pɛ sɛ ɔyɛ ɔkasa ma ne ba no na ne ba no yɛ nam sɛ daabi ɔno a ne meba yɛ adane yɛ ba na papa no ne fi nti papa na maame na kasa yɛ na adwen sɛ ɔno a adekye a anopa ɔbɛba nti yɛma ne 4 million kaisika nti saa tam no na 4 million no yɛni full cash wɔ na 200 cedi na yɛwɔ ho ɛna yɛ 200 cedi de hyɛ ne nsam nti yɛde hyɛ ne nsam wie no yɛ ne sɛ yɛpɛ baabi ayi 200 cedi na so no so na ɔse daabi ɛbɛyɛ yɛngyae ɔno ba bɛdane dua no wie a na yɛyɛ de 2 million no aso no so okay ti ɔyɛ na meyɛ nam sɛ da bɛ na ɔba na ɔka sɛ Sunday na ne papa sɛ daabi Sunday deɛ ɛmu wa nti ɛbɛyɛ a ɔntwembele n'akyi na ɔsɛ ne saa deɛ na de kyea no papa ɔbɛba na yɛ Friday no yɛkɔ Wednesday nti ne Thursday yɛkɔ Tuesday rather yɛkɔ Tuesday no ne Wednesday no ɔka so ɔba yɛtwɛn n'anim awamba ana ne Thursday mi sɛ si so ɛkɔ hɔ nom ana ɔka sɛ na de kyea ne Friday ɔbɛba nti Friday no yɛhwɛ n'anim a ɛbɔ bɛyɛ 10:30 to 11 mu ɔne ɛka sɛ no meka kyɛ mpa panyin sɛ no de ayɛ deɛ maame no ɔmba nti ɛbɛyɛ a yɛntu ho anamɔ bi sɛ wɔ sɛ yɛ time yɛnyina yɛwɔ dwumadi ana yɛbɛba na ɛnɛ ɛna ɛkyina mɔmɔ asase case ka ofiri yɛ hɔ so kɔ hɔ so nyɛ case ka ketwa okay kɔ no ba almost 120 cedis enti sika deɛ 200 cedis no deɛ mode maa yɛde maa no enti ɔba a ɔbɛgye 200 no ɛne sɛ waama bio no jataba tena se adɛn nti na ano dwoada yɛkaa sɛ ɛnɛ wukui yɛhia maamu na yi a ɔbɔ saa sɛbe edua yi ɛwɔ yɛnim ha maamu na wei an absent adɛn wamba adɛn yɛnim deɛ na mmom deɛ sɛ sɛ yɛyɛ bi a sɛ sɛ nka ɔba no yɛyɛ deɛ sɛ sɛ yɛ sɛ sɛ kyerɛkyerɛ mi mu na mente ase yɛ mi wura well nana asɛm ne baeɛ no yɛmfiti prɛko pɛ ne yɛde baa radio so sɛne yɛyɛ ne daa no yɛyɛ ne sɛ asɛm ba a nipa asɛm ne fa no ho yɛtrae sɛ yɛbɛnya no na yɛhu kwan yɛbɛfa so asomdwe bɛba na wei deɛ ne wuo nso wom ɛbaeɛ no yɛnya voices bi ne adeɛ mi hu sɛ wɔno ana yɛ sɛ adwumadie no na baabi ɔmo wɔ no network ɛnyɛ wofra ɛnkɔ nti yɛnya numbers 2 kɛ na ankasa number ana baako nso kyerɛ sɛ ɛyɛ ne papa number nti true call no mu no ana ne papa ne deɛ no ɛkɔɔyɛ na woman bi na fae yɛ na ɔsɛ o daabi akwaraa no
enyen eye ne kraba but on person be kan asem ne hu bi ebi say bibi ba na so kobo papa na mane a omo so woni edi konkonsa nti ontumi nya ho hwe moy ne so okay ebenya assembly member ana unit committee chairman ya owo kru nim number na say wetimi dia number ama nipa no wa free di so lucky ye di nkomo no ana ayi o branch bi betwam na branch na e ko twene da so e hono mo ana o se papa bi ko hono mo ne ye ne nkasa ana o da na phone ma no ana ye ka che se ye hia enipa asembesi e mamuna ene ne papa ye musi e friend no ye zongo hene wo no so woni mo mo na on pese obenya asem obekwa o de number no kwa koma committee chairman owo kro nim na wa free ebe 10 minutes time na me hu say number bi free no so na ye committee chairman a wo hwe electoral area no so twene da so ne ka ho bi okay na obi se on fa number na say no kra ye kan no so okay e chechirem no so oni mo mo wa ma ne committee member ba akofie ho no mo akobo mama ne no koto ni nua ba ma bi ene girl no ene abusuafo kakra wo fie no de koto wo manim se Otec for si hia wo tini nua ne ka kire nse ne papa ne kɔ efuom na ɛhɔ no mo no net service ni hɔ nti ɔkɔ akɔbɔ na mane anka mpo de mo share Tuesday no bye ya be kasa ne kɔ Wednesday nti ɔmo nim se Wednesday ni okay ma ɔmo nti ɔkɔbɔ na mane no aba fie anwumre ni de besi bia no ono committee chairman no ebe kɔ hɔ na wakwa kutie de asi ana obe Fred osoma no na wama no feedback na wama one papa na kasa so okay ne kwan so ano ne ka se omoge na mane se asem sei e na aba nti hia no Otec FM nyame bo a Tuesday enra atwam no so wo bona mane so okay nti ye de kɔ Wednesday no enra ye free committee chairman no because ye soma no na si tie di akwa akosi ɛhɔ ana wo be kyire mu akyire yen se e free say o ma obi kɔ hɔ de kɔ to mani mu no wa abɔ mo a ɔmo mfi no ɔmo baba ya na mane ɔmo ka akyire papa no ɔmo ka bibia ɔmo se hane de ɔmo ma so okay se sa no maka de ayate anɔpɛ mbedru officer na me frɛ mamuna na number ekoi ntini nim se watika mu a oba because service ni wona se watimi anya service there means oba baby ya hoye nti bia oba a friend to us be 5 times but e mu bia ni ho a wan san ye okay enu ntina ana mate wanfa ne ko okay yes abaya mamuna no waye na dwen se eyabusua na sebesebe obehye ode ase na ni ti ayeye eni asante hima akura akoi mamuna oti asante mai mu wurade nyankopone a twene da so drop e kura anke ya befa ede ama sebesebe bofo a yetu no ama ya bese wa be frod wa ba asante fie na uti na ye moma abaya we ne nso ntena se na yenhwe se yo ya wono nso ne ho ba mu bi enra nani ho hanjo ani fia ha se mpanyimfo mu nso mi mu awura tena center mu di de say me di baraka wo mamuna no unim no pache debi unim no na wudi abono nso hu wombi pache adai eye dai baraka na me twem na me kwato ade wa ye mantem hono ano be 11 something mu enti me twem na me hu say Moses yire ne gina ho me so me ni Moses yire no ana me say my babies good morning na wasi morning enti me twem kakra na Moses yire ne fra me say baraka na twem ya na me say ai na so besin ko he say ya Pentecost elder ya nyina ko Pentecost ya besin ko he say elder wo ho elder no so wo ba bia me kwato ade no me kwato sam dio ho sam ne bi nti wo ohonum na achi na temedia ya me ni ma no kra me wuru ame no ma mbusasa ya di asem nti me koi na elder no wo ho na me se ma maybe elder no wo ho na wasu you
ento mo beduru ye na elder ne se fa Moses yiri kofie enye saa ono memu na beye dede ana omo kwatena so enti ono elder ne kasai na Moses yiri se memma ne mfre ne kunu ana me busa ne sai ye di asem ana wasi memu na abase ono ne kunu na anyem awo ama abusiafo abeto akula ne din enti no Moses no akula ne yare nto afre Moses awamfa na wode ba beto Moses ani me se wan behwe akula no na me se sa na me se na me se okay me de me phone de me mfa mfre ukunu no na mbom no wan kan ntem ka wo kan ntem a ka me de mbeso wa no se eni kwansa wo rekoto elder ni mo wase abusuafo na beto akula ne din inte simple and short ni say na wutu Moses yire lefo efo na me ka chen say wase abusuafo na beto akula ne din na wan kan chen say won ko hu abusuafo ne na mo ma ukunu ni yeden enhwe no se wonnim hohoi ba ma mbusamu na me yeden ma bam nti wo de anya abotere na wasi yo te memu na ne ba ya ofiri elder no hono mo wa ba wo kono na Moses yire ne se memfra memu na mbre na wanfra Moses na Moses wa chide ha ya mufuom na wamba na ne kunu no wadi achini wo ba na wakase ga na ba fie ha no ma wompene ana me ko fra memu na ntime fra memu na memu na di Moses na atem ana wadi wasi sister he manyima bresa na me so na we yedi ani na wasi we yegurumani na me so Moses si woni yira na so sister na menim ba akire ni mehu na me say okay na so wanyema bresa na Moses amfa ne wan city say amfa nhwe no na wakase Moses di ne wan city hwe na wabe mfa ne nko na me awa me menim ho na me so enkasa sa wo ne Moses na mudi modon na nsuo ne wada ne baabi nti si awu kasa wo bo Moses di na say sister me da ase na me say ewies we na I full of evil nti kasa na honhom bi di ne ho afre mu anye na o sister me da ase me nka bio na me so yo enti me duro hanom na ono nso ma afre na ye kofie hanom enti me duro hanom na ono ne Moses yire no kasa na me so o sa ye Moses bawo enye Moses bawo wonnim hobi enti de ambeka ne se kanya no kra nka ga no wanka se mo abemfa ne nko so what you say enti no ni na ne se we kuno kwanyim obi a ono anye big deal bia because e nyina ye kunum ye nim dia omo ye den omo wa abonte na omo ye enti me ka sa me ko me fie enti a kira me wa ha na Moses ba me fie e be busa me se ye se ga na abodua na me se me mu na mbodua ma wo wa mbodua ma wo ba na mbom no wakato no ho se wanyem no wa man wan city sem fan tonsuo wakasa wo man wan city ho abenfa no nko na me si na no na Moses se men kasa yie na man kasa yie a me na me ya bontene ni me na mbewu na me so men kan hwe na de a memu na kan ye no men before sen kasa wo bodua bra wan bodua ma obia enti wakwa ya akire na wasan afrem na wasi ma hu ni yire na me so wo yire de nansen na ye nyina ye kwa adwuma bomba me nkwa adwuma ne bio nti me nhunu enti mawura ai wo fine the bodia memuna no tamu be na memuna bo wo dia Moses ba me honom ni chi na Moses ne fra me se man kan kire ne yiri se wambre fie a obekunu hu ento honom na me yem si me na me kan se ma me mpia bontene nko he se ade be na ekoso a se me ko ye na asam ne si me ko fie ne ma mpia till next day ntimi se me kwa hwede asisu ntimi kwa na store bi ben fie no the store for na ka kire me se ga na be huru fence wall say Moses yire aka kire se me se wabodua enti wababodua di me mba ne me kunu adaase se me ma be di konkwanse se onu memu na abodua enti waba be bodua e de afra wo nso me na asase enyina akodaase bi na sesi ade na eye o me pacho moje etumi ma dekasa me jino me kunu kura jojo na deka intimentina me pio efri ho no efri bo somenya ekwa me labs ni me bibia ne we kura ne awasam ko hu doctor
Madekasa. I'm for sika ala na me here. Man for sika na me ahwe me ho sta. Mamunai wu kire bio. Wu kire bi na wo kire a wo bedwo. Okoto. Wotisi anua fita so a wo kono na ne ho den na prei kinko. Yenya no a ye che no. Ye de kobo nkwan bubu na pre. Awura sante kasa ene be ene mabu wo no. Enti wo sesi ade na eye wo. Wo se de na eye wo. Moja etumi. Etu. Enja. There be etumi eba with cloth. Eba to say. Eye o de menchirem. Menchirem. O man sorry. Eba. Nano na mehwe nananom ene empadini bia na wono mo kirekire duabom sese duanya ho enkane no enana duatumi kyew sese ase bibia no yase degradation abam sese akram no okasai se chaduma se rural bank degradation no ebi wom kire se wo betumi abie account so kra wo ho enso na wo nko se wo koyiska wo betumi ayi atofon so eno ye degradation enti abosom no wo monso adegradation wo monso ho muntie de ameka yo abosom ne nso adegradation wo monso ho wo bi bebodua amadua na nyawo se wo behu pa se wo fu bedoa wo na se betata wo hu da e maako na ade behu e wo mu different na e chew e ma hu se duabo anyawo ebi die o ma ewuwu yi abaya ni dua na honhonu obi a opanyina avaka unuanom na ewu ya no obi honhono ya obi a honhono obi koda onsore 3 days na wo ko hwe awura yi yo aya meba ho ma onso akasa ate enti adofo ade no anibraba na awura no bra wonom kɔ ho ni duabo ni nyina so ni nyina wo kirekirem ye bebo ewo afidie yi so na yetie bi ne ehunu kwane a ye befa so de abo abusua hwɛ wonim sɛ wo ye obi na wo bodua ne dua no sɛ wo de ede ana wo de enye de sɛ edi obi nya na se yehunu ye ka kyerɛw sɛ me nkonko dane a sɛ wo ye wo ho kyenkyene atwan mente ase a wonim sɛ yetumi dane go so yetumi kokɔ dane go so enti to de bia ya nya hweyie na wo sɛ nimbio sɛ obi wo ho no mo a obetumi abodua nanso ebia owo ani bi ya obetumi san de ani no abagani hwɛ ye de ani tumi bagani okay me tumi a me wo no mitumi ni nsuo bi bosom bi edi nkita ho me de ase ne so na no ada ma eburu me fra asuo wei ono de eden pa entia ne mesrew di manim asuo ni asuo nkasa na de me ka ye no ehu nhyakena owotumi o ode akota akire akokonvince e de akosim enti wo ye de be yo ho adwuma enkomo ya mu na mahu se nana yaw safo pasoampa nana memman hene ni konti hene na wa test me kire se akora asemwe di ano ohye se nkanyi ohima yie na wotwedadie yi a ka momfa nkwa himfie na amuna koro no yemfre no manhia fikasiem se ye ne saa akora nkebeboa kire se asem no ano ohye nana ya osafo paso ampa ememman hene konti hene wie na wada me buru me bomu ase kiawo nyankopon ya adomo a ifiade edi animu eye nana birthday eye nana woda enti nana piafo wada me buru pia ye kiawo ye da senso se awie yi onso utie ye midinkan ka kiremo eda onomo de ka sika ekoma amina se mamuna beba ame akwa dane edua no onom hyeda ene ni di nkomo na ne nkomum no wo de mo ntem aso na muntie ensem awura no ebro so bi
ɛwɔ hɔ wo nkwadwo wo pena no obi na metua wo ba tu obaka adan ye na ne mi tɛ ko de wa ma sese no ada sɛ on ba me tabi yakoda ne papa no papa na frɛ me wo so on de wa da si e be ko ma me duwo na wo de on be ye sɛ sɛ yen ko okuro ko fo me duwo sɛ mo pe dia ni ma tu na mi fe di ade ya ko so no e ya ha man ade ya ko so ha me aden na wo no ba wo e na me fe no ka tell say ai Janet say kapara ne nya ne ba no no na busu ni bi ewu mo obi awo ma Moses na ka sa so de busu abanga jwa se na pe ni bi awo ma no ka tell na busu ni bi ewu wo ni akire en di Janet say kapara ne nya ne ba ji so ai di ne na se di ne be da tell say ni bi ewu ana me fle do na do say ba fle no fle no o ka tell to fle na ni na me si do fle na ka tell say ye nyine ye nsi mo titi na asa wo musu Amen. Se me tu inati wa abawoso. Ebe siki ebe woso. Na amano de ba sa ni amano de. No de. Wo ba de me de na to ten. So wonim bia wo hwe. Wo ba ye no baba no aka no kro. Si asam no wo de baba. Ana wo de baba ba. Wo so ba tokre di baba ko e so wo so ba tokre. Ka ntam o kanyina France sra baba. Wo ya me ba. Me to me ha front bia wo. What me kwaji wo ton za ati man krofo twa blog what me gibi akosa nsuo what me ka se ntupa sabi me mai wo ba ya me wo se na asetra mu nya o mu sabi timi fie so na ade me do pra de na aka o wa de ntupa na mabesa enti sabi se mo ti kura wo kwa mo ni se ti wonti mo ti di ne ba no wo mo ba na no be hu ye asema ba ba ka no ene Moses de beni enti se na wa ye dia ya na msibi in person may be bibia the aka ekire na ya de do so nani e Janet no wosem na enu aduane braw wo de 7 million wo so beto credit na ba la kora ginam ka se e yan twa credit sa mi se de busu afọ enkremofo a mi fra busuam enti ba ma ni tibi fa ka se wo de wo mo ba ko ka se wo mo mra baba ko ba na manese wo mra mo me pa ma chewo fun ana ne brano wo de mi free take o se na busuani no sa ke na busuani o wo mo ye chicha trade fo no campus wo mo ye do ba ko sufo wo ka se baba so akota asa ama ma so aba to be bia mo so ka se wo ya kuta sini ana papa ne se wo be ka no so wo ti mi nko be se wo se wo di e ti wo na ma mi ti nsuo ana wo huru ne nsa ana wo pompa ye ma me be o ti mi ana baba se na joke oba no de wa ye wo so wo de acha e di de ye tu di oba anko a o fe busuam e ho ana mo ti se di oba no wo so oba tu di baba ba na ka tell se wo fe busuam ye tu di sa wo ye panyini enti wo ba di ni ma akola no e bia wo ya de na mbi ko yi na wo ma nan mra me busuam fo no na se baba no baba ni wo waji o wo ti da bi san wo fe wo be bi akira na te se Janet ne ba ha wata baba mi na mi ni die besi ne besi baba ka sa no Janet ne ba de ka wan fa no fa nsa o nwe yie mi de mi tu baba wan da meka mi tu na matresi mi de mai no mai mi ma sa play mi bi tu mi twabi mi ma sa mi play ba de ka nya ba ka amponsa na wo ko bo ne pa e Janet ne ama ko bo ne pa ma 10 million say won ba ka nje me say mi na me na wo no won so so de busa fo hwe me o mo fra ma kato won so de wusuo wa hu ye tu ye hu na fu a o mo da ne aden na what be bo this and na e ba afa na ka se mi fa wa because che akoma de akoma mi fa kwai say enya baba busia fuo sabi mimi to na so be sem mi koja na wa kan no kura na se bia bibini mi ade ba kwa mimi di baba hu ya wo ne sai mimi ka pra maka wo ya me ba mi no baba de mi hu kura nya na asaba wo ti kura mi papa asam ne ba na wo sirem mi ni sina bu ba ofie bransa mi ka to so wa hwe yi a di besi nya papa wo di a kire be bo mi pru na nye
Baba the boy me prum. One in Nigeria be abobo. Okay, what pay no kwaje. What it? Me get not the one ya me do we you know bush but that. Never have say. And one me be call ya kitchen Moses. I buy one baba. Say pregnant. I don't buy it then. And what come for ya na so kan some of the chief. Forget them say baba bani huna. Baba be ya otie huna. Was so no nam say hi. Waka wadika wo wa kuma papa no ma amen. Mumui. They said you are not to wo bra na ne bra na wo ye. E wo yi. E sa se ti wo. Won no wo isu ka bi. Wo mo ba. That the Moses be sunu. Ana baba say, wo de wo bring the bankwa. Wa ba no Moses ka tell wo baba maybe ya na ka tell say. Won kwa no kwan. Me ni na jai. Moses isu. Ana baba say wo de wo bring the bankwa. Wa ba no na wo nyam. Apa no to so baba wu ya no. Baba yi wu ya wo ne nza ba mu. Baba wu ne nza ba mu. Wono so wu. Se se ni bre ya da mo be ni wo South Africa way. Wono so wu. Se se wa na ko si afunu. Se se wa na ko si afunu no. Sam da. Ahase na ye nhunu se na tintin ku sisi wo no mansa. Ya ba yi ma me kan ko kire si hu ya nka. Ke me yensi. Efunu na da wo no. Ma ka jo so se mo ansi. Okay. Me ka jo so se mo ansi. Te no dia. Ni din ke si di ni mi. Na wo ya beto so di ri ka ja ya ba wo na. Se me no. Me dia me ka bi pray. Me ba pasi Moses afabu. Me no. Se me tu mi na esi ekrokon a. Bani. Me ti lo se fo mi. Konfo kuro Moses ko champo ko amo onu ska se ta ko nya Moses beti so akonya la de ne baba e na one what apropos ni fie e wona ko bodre o ni o ti me dia me dru wano me ka so se me pa na ko me se betu share plate akoko fita ba ko awa ko so ye ko tia wa dina me dina ye na wa e bi wo da mo wa ye dina ye e bi wo da mo tum na ma sete me tuwo me mpa basa ma mo titi ni ye na ade se o ka tem se da bu shefo wi na ade ye mi se mo mi ya se ani de bi de hu ya wa me ya me se na ye ye ani ka de Moses ne yire ne ma twa atwo ya dan be ya Dice pues ya ni na akuba wo. Ni mo si bi we de wa da wo. Baba misro. Meje ni bani chi. Meje makano kure mtem. E de ma ona wa ba. Konfo kuro mo se. Enti konfo kuro mu no. Konfo kuro mu. Ya mesti. O muti mu abi mu a. Beda ni dua. Ben fun ye musia e bi sa akọ. Otec 102.9. Se musia be kosa. Me ye no problem aka. Enye hu de okusi. Se dan me kan no mu ni say you. Me ka tom se hwe no man se no man tie. E no mo ba. Na sa di wo aba fa go. Akura nkwa no me fa ka tem se wo bu hwe ni wu. Enti se wo hwe bu hwe na se. Se baba na afuma e bi eti da bu hwe wo to. Se ja. Papa iba was a top and down. Me boy, no no never. African way. Oh my God. Can make a move amunin. Say akokora no sukura no. Ono so so dwene ho. Say wan na kwesi afu. Mo man. Me dey ma ya na maka. Oh, ade. To confirm from the me the 4 million. Very ya la said now. Mo man. Allez, bonne vie. Me bra pen me. Me dey no brother na maka. Me come out am. Janet no na e push Moses. Die na be na che say di bewu. Papa, ko e di na say. Me busa. Me ya luso. Me ya kusa fo. Kasa be ke di si boko no ka. Atlo. Na da mbesi wona mbesi kinu. Muti am kama no. Oh. Ubie me na me pese ya ko konfo krom. Na wonu asi wa bidim. Se ye won what is no. Any baleka, any Janet na de me ko ye. Se won ko ko me ka. Ye ko ye so ye bua mu fodie. Me see, be di ko hia. Moses woni. Ana me see da bi mbeda kana me mu ka sana me see be di 20 million. Enti ka bia mbeda ne mu 20 million. Mu na mu be twa Moses ba. Ibo 10 million na mu de ba. Mu na mu be twa Moses ba. Na se bia na me bi boy na di pa wu no.
There's a mobile Mukasia. Okay. Atiefo meba owura. Voice we na ye bono Mamuna. Na no asem. Ba de wiase. Se wo ye nipa na wo tie mi a. Tumi a wo ani a wo obi de esoseno. Otec. Baby a obi se media mafuo mu kwan wa. Baby a wo de wo no obi de toa wo so. Enti se awura wei ensam a wo bru so wei nyina kire se wo so wo ginaye. Sabe ordinary abone ho asafo hene. Na sabe ensuma ye wa santimam wo nyina no eyotumfo nsuma nkwa hene ne hweso. Sabe ono a wo hwe nsuma so no. Obeso so obi o wo suma bi mfa ni sabe sanse hunu ne sanse mfun wei. Eno ye baako. Ena wo di nipa eye DNA sabe agya Moses kurai ono na enkonkoto na topa na obi abusua binom esori gina aye kurata awachi wo bo na odi obi ne yire ne ma na de adase wo bo na odi obi yire ne ma na de adase Mamuna wo firi wukurom gruma eno aba asantemam ena wo bedi pa asantemai mu santemai wura ochiri duabo na wo de wo wabo wonfa manfo fie nipa mfanye DNA mfama woba ne nku nipa totom tumi sa bie wano nya kokoduro de wona etoso se mienu na ehye fridge mu no emamu nsie na musie a ebi besa akọ na wuni abusuafo asem we ya aba yanim no se odi a wo se we ba na de wo ye no eno ana obeya a obeka bia hwe se wo eda obese bianom na wonso se tisi wabusua mu bi na wei pan no omonso fa kire hu a omonso beba abusua wei ho ne ahwese ne yete opanyini kan wakoma to ye moate ona wudi dom wanim eba ha awura wei na wonam ne ba bi o wusu udi kura de se wo bo nu baraka no onam ne ba bi da no na wo koto de ai esam die huo sam sabe otini ba bi ono so bo ne bra ena Moses ya sabe wona akoto na topa na asem aba na ne yire ka kire ne se me no ne kwa asori nti won hwe se elder wo ho mame a ono ne hawo ni nyina achase bi waware ukunu nkusa ko sani aye die obede kura atumi aye na wojojo mi ka mi di nti wo jai mi ojayo ora akwaba your friend say Didi Ibrahim Idris me pa cha o ye hwan me pa cha Ibrahim Idris me ni Mamuna ne bra o ne di mi machi Mamuna nua ne o Mamuna nua panyine ne o da bi panyine o ho ba o ne di mi machi ba wo wanyini sine Mamuna o ne di wachi ekwan so awie awia de muhumi ha boko ba nye boko sa se mimi de kuma se ha no mutafo ana meti program se mo bo mi nua ba edin ewoso part meti ye no ene nsem aye koso na ano odin sene me na me yonko brebuoni na mka che nsem ati program bi koso ewo Otec ti misre na wonya do e bia no nkonko jame na nsem aye koso no efa mabusua ho na ano odin sene me ana minwe ka me ho a me ne no ebae na se ba me bae no me ba na ma ba betim the way a ensem sitie na mo mi nim se aduru sa level sa break akra ni ye me mase ne papa Efrim mase oba ne papa Efrim tina me ko aye timi kokoduru ye fie no ansa na me ko akoto se edom ye den e ifie ho no timi mi duru ye na se de so mo ye de na o ma ye awia nko mo sori anisa timi duru no mo ka se o bra ba ko na aye dan aba no timi nua ba akra no we se o ye busua panyini ba ko na aba ntimi nsantena se ana mu so mu nyina sa bet na sam sipi moto so sabre na papa te wo na mbusa papa se e de na ekoso ana onu kire mu se mimi nua ba ana oni wo mo ntawantawa maduabo bi eden e wo ho na emum omo ba ntem to o maka asem na eden awie ama o ma hye ne se sa da na ekwasi ada nti ne benada omo mbra kuru bi wo yanim ye frɛ ho asaman man bi wo ho no ma ono so eda ne dua ne bi ana mse o
me nua ba ne yesa dia wa anya de na woni ukunu ntam di asem nko ana duabo kwa akopie mu na mmom se maka wie dia asomdwe ne yehwehwe dani duru a omonye mod na omonye de omonko na omonko dan duane mpiri ho na duabo de enye timi me ko yi no kopum se yewie ya me sa ba kroma mbeto am dwumadie so ne dabna da nam sa frem papa se olumai dwumadi amoka se ne mbakwa akodi no matima akodi ana na o se o ma ba me ayeden ya kwa akokɔ ne awie timi de meme nam ho de mimi nim se bibi kura ayeden e kɔso biem ene se na anu ya eni be 2 weeks kura ana mete se me nua ba ne duabɔ na omokɔ boye no still na obi asa wu akiri ana mse na me nua ba dua amakɔ akɔdane no ye dane dua obi sa wu akiri biem sabe na me oledi wo me nche na me nua ba nso wo village timi me oledi ebo so saa na ye ne se ene Sunday ye wo ye nimu because of madwuma semunti metu ana mo na makɔhɔ na makobusa me nua ba ne se dua na omkɔ mo dane ne sen nipa ese wu akiri nyame ya adom Sunday ni duru na me oledi nyina akɔye na me frɛ mabusua no ana me ka kyerɛ mo se mi wo krum ana me te se bibi foforo sa esi oduabɔ na me ba beto se omo ka ho asɛm no omo so omo akɔdane no na eba ne sen ana obi se firi mo ho abra na me nua no so ete ho nom ansa na me nua ba ne ka kyerɛ me se enya me a kɔno kanya de se nko obɛka de wom na emum ofele mi nti na wo ka sa asɛm no na emum dua na omo kɔkɔdane ye no ɔno ne ka kyerɛ omo se ba bi omo kɔdane dua no enye ho emum na ɛwɔ se omo kɔdane dua no na maame bi wɔ ye kuro bi ɛto aso ye frɛ ma mbedu ayi gogo krum maame ne frɛ ma mbedu onu mum na betimi adane dua no ɔka ye no ma amfa ɔma adwanye de ama no to ɔmo de ne kɔ nyina no ɔno na ne bonyo so ana ɔmo de ye de ɛde ne kɔkɔdane dua no nti dua no de ɔno wɔnyi ntum se dua na ye de ne dane ayi anam se me nua ba se wo ye se dia ene ya wudi sam na wo ye no se nipa sen na ewu ono abi na num to wo se nipa nan na mbusa nsa aden ukura ma se na wo se man nan na mse man nan we ade chi na mu nyina wu abe wo de na wo se da abi na mse we nipa boni ni nti maame na owo gogo krom na wo ka se ye be kɔ hɔ akɔdan duan ugidi se ye kɔ hɔ ebe yi ana wo se ye hɔ de ye kɔ abe nsu o friend de maame ne betimi aden adane duan e hɔ na mka kyen so on sorry tie nyina etu adamon ekɔ saa kuro nsu gogo kromo ye koduru ye na se de owo nsuo mu hɔ no no maame no wisu nsuo ofin ana ɔde ye ni nyuma no mo ye nse ba bi tama ye de ba du ye because ye ya nru hɔ ntem na se nko mo ya akon ane sa tie tama ye firi hɔ no kokoduru de owo nsuo mu hɔ a wɔhwɛ saa de no na se wa pie firi hɔ kra na nko ye den wo ba ba hyehyɛ no ho apie ana bra ba akɔ kan ye ho no wɔpa ne kyɛw ne nyina pa ne kyɛw na ne ɔde ye kɔ hɔ no na obusa se di nti ne ye bae na me nua ba na wo no no ananum wo kire de ntie ma e bae ana wo ka chen so won ka nanum nsem na won tu kosua nhwe se ntisa ampanso na me so mpese me hu se bibi saa e den wo akire me nua ba ni gina ho e bo nsuo pori maako 15 he ansana ma ne edi kosua me kra nya saa dan kra me nim kra so mo sana eti wodi kosua eto ama nsuo ne se nsema me nua ba ne kaaye no se ni duabɔ no na edi saa nya na nsuo ne de enkyere ma ne to ya me de minimum we ma ne eto ya na o se dua na ekura omo ye saa de no na wabɔ dua 15 na akɔdane ba akɔ ebe ye adwuma asema ma ne kan no ana omo aye pie timi busa ne se na eno no saa ne be ne den because me minimum ho hwe ana o se ye mra ono ne de owo nsuo no mu ho na emom ho nsenka ye den e wo fie tie saba fie ye ba na mba be hu maame na se de odi anemu a ono no be kyerɛkyerɛ kwan ye be fa so ye be dane dua no na ono no kyerɛ se the way sitting there eyeka because omo ho no no se obodua ba akokora na se omo dane a 4 million times 15 ya yen keka mom na hokora na me nua ne ka nua maako 15 no o sa ka kyerɛ nsuo ni se ni refi bi se osre nsuo ni se de ni refi ni nsuo ni nsan enye den enyi enkyere no na mu ni refi bi na mse what imagine ho abɔ nua maako 15 nsuo no mu ho no ma nua nso ɔbɔ ye no nso otimi bobo mu nyina din ansa no munya saa 15 no
nti me no koko wie sa 15 ba ko bia 4 million ye keka bonus almost 6000 ana me ka chen say me minim se bibi se ye na ekoso unua be ma na eneme ade a wo ye no enyamransam na wo wadi because ye abusuam anasa ade tena sa wote se me mawu anasa even po ma wote se wo mawu a wo ye obatan enye wo de ade mpim so onko na wukunu di ayewo a wo maba wo na ase abepa wo chew even kra me ba betu bi baako na onfa ne bone nche no asema o ka kire me ne se ni kunu na aye na ade ama ne ye ne ya na ye yawo na ode ye sa ade no se ni kunu na gu nanim ase okay meba nie ma ye hwe ni sei baabi a ade ne duru no eduru de eden asem no ba ye no unua no ya hyada anya committee panyini ya wo ho ama no akọ unua ne so ene wo papa so aka kire wo no mo se nka nra bnai kura ne ehia wo no mo fia ye yasem ba yanim na wo pese enya asumdue a ye beboa wa mena ye na emo mpe na asumdue na wo beye ni gidigidi nso a ye beboa wa mana duru baabi a esese duru ya ebnada no ene wukuei ye tuhye afidie so se mom ye nye ne wuku adande ka kire committee ni asan manipa akosi ne so setede ene ono mo amba enti sane ayoyi eye baabi a eden unua no ye hia na ofia ha no kre mo kasa mo debem because the aba no ato ani bre me begina ani mo hokra no obrai woni me di nkomo kakra nsa na me de me ba me nim se sa na ma we akoso me papa mo side se mato nsa afro mo se o mmra na o mama me meti ye na mde amerika medura nka me meti ya kanenka me nim papa nyina wa ha because mimi obi a me ka asema me papa otie wakasa se panyine na ochina ye kodi ohema na awotweda enti echina anibere wo ho ye ntumi hwe nipa efiada na chese na awotwe ne yawie enti ebenada ye hia unua amina mamuna unua mamuna ene waja ono na ye panyine owo fie ye hia wo no mo ha mate me ya dum no de en kwa chen so a medi so nso mate twan ye menko Jarenas and somehow ya chese asamna no oshi yankopon hu ye mobo se nipa 9 na eko still counting ono akra san abobodin ni bi wo voice ni mu akere we da wusu na wo sabe wo ye dan na hu se we da wusu wow unua no pasemo hwe ade ba ko a ho santimai mu ka wei unye duru fikesie ma wabodua o se an wa hyase se wo bobo wojetu mu ho na ya chi udedua ma wo ye mu ade na se kura wodwan ba ko ye sei na wodi ye dedua mu ade o ansa na ya ba asem na hankasa so na watumi abonua mako 15 kura wabra wure se fipi ujini se die nanka fikesie mu akura no sabio mesre meka wo ya de beyo die ne ya de beyo ebufuo de ba ebufuo nim ni wuraba na mom sa wanso wabufuo mu ya ubenyansam yakoshe video no aba abusia momiensia ekwan ya befa so ebedi efie asem enya asem bia na de ye ho fore obi asem ba na si enfre wa ya fre wo kura na susu ye den eka susufa asem ne ebo obo na enjinjina mu nye hu kokoti ye nkonkodi asem no ye mfre wa mfa hu nkonko ye den enko fore na sisi ano enye eni anase nipa nam ho nyina na mo ye den omoye nipa papa obi ho kwa shale ne keke under inside no underground no unim ne wo ho unim ne oye wosumase tenya eni nyina nam no na ye nipa momi enhye ye ho ye nsonson ye hu kwan ye befa so a ye betwe ye ho afri nkofo ensemu me da bribia ya meka se me frantoma aguntimi nie pepra gro min kwaye gidigidi na mentoma enkopa wo bedwem na menemu nwo ase tabre bia no me make sure se me de me di me fi asem sa nipa no miensen sa asem yo muni ho hia de ntina duabo na awuraba ne boyen enya wo. That means omuni mu bibi
ɔmo ka bibi wo ɛfa ho ɔmo akɔdi adanse kurum sɛ ne awuraba ne ɛkyerɛ no na aduabo ya aka mo ya sisi amafa mu ahwere mo nkwa sɛ nka wo sonson ho anka we nyina ɛnkoba mom yɛn sonson yɛn ho yɛn sua kwan a ɛbɛfa so a ɛbɛka ya no atum ɛwɔ nkɔfo nsɛm ho na ɛbɛboa yɛn ɛbɛma yɛn nkwa ayɛ tenten ahyɛ yie deɛ ɛyɛ abere bia no ɛyɛ ɛwɔ abrabɔ mu ti mom yɛn su yɛn ho yɛn sonson yɛn ho ɛwɔ abrabɔ mu yɛn ni efi asɛm medafo mede besia mafa mafutuo nso fa wo deɛ na fa ba obra na wo sonson ho a ɛma wo nyinkyɛ ɛwɔ abrabɔ nim aha yɛ emergency Ghana TV na akosua adepa enso ene me din abusua drop a comment no ɛwɔ comment section hɔ no mo na afei so like video no na share na subscribe fa ma wo nua sɛ na ɛbɛyɛ a wo nso benya afutuo ɛwɔ story way mu da sɛ ne yɛbɛsan so share bi mabusua me ne mo edi enkra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.